we the energy na ahomeka ni nyina ne say pay angel dwumakuo foforo a waba we the abofo no awu ene disika no free amanone de abre wo de hye no wo Ghana no ana abibre mu no odofo ko Play Store ana Apple Store na download pay angel wo download wi a Asantuma UK promo code no bo hye mu osika no abeku unua ne phone so entem so ekinye bie ni ho pay angel wo seme de mani abofo ene ye dwuma kokobra eye kokobra yedi jina kuri nitine nitusine yelo adoma nitie pack up grass. Every one. That's one. How much you mean? Iti ebegu ensa ewo okobra eti bash won't capture hanyina because hanyina is sorry if you oh man intina no bed in nebo I can't see kind of not zero. Zero. I see kokobra Zero. insani Zero. ne Zero. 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 I see kokobra Zero. insani o Zero. na wo he Zero. I see kokobra Zero. he Zero. utrisi na mejinai munana Zero. I see kokobra Zero. nunuanum nsia maka Zero. ntimai Zero. abo Zero. asikesu Zero. ene nsia ahora munyina mo bokroi ho bai Zero. unsani Zero. ene me baya Zero. ma mesrem nkwatenten Zero. ma mesrem ahoden Zero. se de bia yeye no Zero. mesrem ade ba kope Zero. me bibusa masem Zero. na munyima no Zero. aseko kobra Zero. enya wo na wo ya Abuontem ti Zero. nya wo na edi ugina Abuontem kroi Zero. ene ya chichire no ma ti sa so awo Zero. aseko kobra wo ko mumu yi Zero. asio woda Zero. se sia na wo pe wo ho dia Zero. na me hunu Zero. se medaye Zero. na me hunu se sia na pe wo ho Zero. na se nya sia se na pe wo ho Zero. na wo pe wo fa ho die wo pe se wo ko mu juwa Zero. wona na Akomiah Sakyi Zero. Tutu Ampem Zero. enne mi jina wutiri so Zero. mi se so medaye Zero. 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 medaye Zero. se me Zero. kreni nse nyina Zero. so kokobra mi jina wutiri so yi Zero. mo nyina mo ye otumfo dia Zero. ene otumfo se me hwe mo so Zero. kanda opese menye Zero. se medaye se de bia mo se medaye no Zero. se medaye Zero. se me de menye ma Zero. se me sa pese ko mu da hwa Zero. ko mu juwa Zero. ka kire me Zero. se medaye na ka kire me Zero. na me boy ye wura mane Zero. me boy otumfo amane Zero. na sa sa Zero. no ma kase ya chichira so we Zero. adaye sisi ha nyina Zero.
Afia sisi anyina. Jow. Otin for ma me kwaya. Jow. Esa wo simi da na mo simi me bua. Jow. Me de betu ye uranim. Jow. Ono so on pese mo ho kire mo. Jow. Minim se ono so be ma me kwaya. Mebu afia nyina. Ama kasimo adwumo. Onye sane. Jow. Munye sanom. Jow. Mo pese mo ko mu dwo a. Jow. Efri na akure mo simi da ye. Jow. Na menye de mo pema mo. Monica. That's your blue. Yeah, call see. I call born. If you move it to the camera. I want you to see. A day. Sunny. Young come up one. So good. And you will be here. And you have here a little bit of tackle. More dancing. Chamber. Sit down. Sit down. Naba maunya hai. Kuni mirika tuana. Kana wa. Vamos fa ba. Buana bla. Ba buana bla. I just say ni. Jow. Just say what dia. Jow. Intim jakari just say. Jow. Then be di ha. Jow. Ina na use jampam. Jow. No do mo konkuden. Jow. Nya oba panso. Jow. Di wachi. Jow. Ema wodi atuo apem ebeboa o. Jow. Ema wutimi chiri intim jakari. Jow. Ede no koma opem so. Jow. Ede no koma opem so. Jow. Ema opem so ye ne de obeye no. Jow. Enye bo we. Jow. Ene na mo yi apaye wo so. Eze. Ede ne baye. Jow. Ah ne dua yi. Jow. Ye nyina ye no pete ma obi ahunu. Jow. Ene de ntimi ne mo ni nkomo o. Jow. Ntimi ne mo ni afisem. Jow. Do bi da ne si wa pampa mo yi. Jow. Ede ne ba ne sa. Jow. Ene Jow.
de obi pɛ nkwa tenten a ɛyɛ ma Yo. opempom dia ɛyɛ ma no Yeah. ɛne dua me gyina ha yi Yo. yɛ nkwa tenten na me gyina ha Yo. ɛnyɛ mpom di nti na me gyina ha Yo. me pɛ sɛ mo kyerɛ me deɛ mo pɛ sɛ me yɛ ma mo Yo. mo pɛ mo som dia Yo. mo kan kyerɛ me mo som dae Yo. bi kɔ ne kra akyi a Yo. ɛnam afɔ kasɛm Yo. ya kyerɛ RIP rest Yo. in peace Yo. monko gye mo ahome ɛwɔ asomdwe mu Yo. ɛno nie deɛ moayɛ ma sentiment moayɛ ma bɔntaman mo nie moayɛ yie nie Yo. mo nana Yo. de me bae Yo. sɛ deɛ atɔ kyima bi a memɛtene no Yo. mobɔ makyi dɔm a mɛyɛ ne nyinaa nso ama Yo. mogya na egu ibokiti mu yi Yo. gyansɛ wei Yo. ɛyɛ ne ntira Yo. aboa mogya ɛna egu mu Yo. gyae Yo. na mo pɛ nso no deɛ Yo. mogya wei na nka wɔn mu a sɛ yɛmfa mu nkwa nte ade no Yo. ɛyɛ wɔn mogya Yo. saa pampan Yo. nka ɛma so ɛma ɛmu duduudu Yo. ɛdeɛ na egu mu titi bɔne nko ara na nka ayɛ ma ɛwontumi mpagya Yo. ɛnɛ ɛde mogya na aboa mogya na agu mu Yo. monye ne saa Yo. na mo nso me daeɛ Yo. na deɛ mopɛ sɛ meyɛ ma mo no Yo. menyɛ ma mo Yo. menyɛ ma mo Yo. adɛn nti Yo. ɛna wɔ sɛ ɛgyina ha na obi kyɛ ne mpoma mu wɔ ha obi mpoma nie na deɛ ɛyɛ wɔ ha yi na ɔde n'ani hwɛ Yo. adɛn ntira adɛn na ɛwɔ sɛ ba saa Yo. na deɛ n'ani wɔ obi a Yo. ɔsɛe no Yo. ɛwɔ wo deɛ wobɔ ho bae Yo. ɛnɛ mo nanam aba Yo. deɛ mopɛ sɛ meyɛ ma mo na monya asomdwe biara monya ahotɔ mo rest in peace Yeah. deɛ akyerɛkyerɛ sisi nkurɔfoɔ ɛna so no Yo. mɛyɛ ma mo Yeah. monya asomdwe Yo. ɛnɛ yɛabrɛ mo dwae Yo. sɛdeɛ meka no yɛamfa dwa no ammerɛ mo sɛ momɛyɛ nkwa tenten Yo. wopɛ nkwa tenten ɔno anasɛm a Yo. deɛ ɔpɛ asomdwoeɛ ɔno anasɛm a Yo. ɛnɛ dua a mede megyina ha mɛsɛ mo nsom dae Yo. na monkyerɛ me deɛ menyɛ ma mo Yeah. ɛno nti na mabrɛ mo dwae mama mo nsa nso monye nsa nom monye aboa yi ɛnam ni Yo. na monsom daeɛ Yo. firi na akɔ yi a anadwo yi akɔ yi a monsom daeɛ Yeah. na menyɛ deɛ mɛpɛ ma mo mɛyɛ ama mo nso Yo. monsom daeɛ me nananom Yo. na fia kɔkyiwa Yo. dabere mu nie so dadagya abusua brɛ dane a na nso wada no ho bi ɛfiri sɛ ɔhɔfoɔ nyina dane mmoa no anane bi a ɔdane aboɔ bɛkye wawe ne nyinaa ne sɛ ɛnɛ ewiem aban ama deɛ nyinaa yɛ kakra ama yɛn ɛno nti sɛ wowɔ amanɔne na sɛ wowɔ sɛnde sika ɛde abrɛ wo nua bɔdihyia bi ɛwɔ abibirem mpo Ghana ɔmɔda sɛ wobɛkɔ Play Store anaa Apple Store na wadownload tap send wo download wie a promo code no ɛyɛ asantuma UK wobɔhyɛ mu a ɛnoa no sika no ba bɛgu wo nua ne phone so ɔba ne phone so nyɛ afei ɛne wɔkɔ so santene ɛwɔ bank anaa post office anaa mpo wode bɛma ne ama mu nsɛnsɛm akɔyɛ nsɛm pii a woka ntumi ka obiregu ɛya ɛno nti ɛna mekamfo tap send ma wo sɛ wowɔ amano no asɛnde sika deɛ a fafa tap send ɛwɔ aman ahodoɔ bɛɛ sɛ ɛdu so ɛbɛni sɛ wofa asorowa yɔnko a wokɔtɔkorɛ ɛnka soro da ɛno nti ɛne tap send ɛhwɛ mu na ɔbɛboa wo ama wo sika a wode ma ne no abɛduru asomdwe mu a ɔhaw ɛne amanneɛ biara ɛnni akyiri tap send